Abena Opokua Ahweneɛ atena se ebusiafo aba we bia won pɛ no ho asɛm ne ho dwo medase na ne ho dwo odadin da boko se mani ase atata ni so kasa Abena ntena ha wa na obetena CJ unimme bena no ho dwo CJ medase papa na ya na mo kanu krese ya mo kanu krese ya na mama makoma tomeyem isa say me obi a se de CJ aka no mempɛ me ho asɛm Abena mpɛ no ho asɛm medase CJ oda boko de bia asɛm Adom ne keka no na wa confirm me I am so grateful CJ Abena koso a sɛ ne a wotie no ye boko sa na emma wo maka enhwe wo nsua me pacho mate wo mo enhwe wo na wo mo ensua Aisha mo ne wo mo maka wo mo nhwe wo na wo mo ensua me da CJ thank you so much eti we oba nyuntu ni bi na bo say ojo ti hwan ofori mponsa na ojo ti se so yinti we no ojo ti se Ahweneɛ Abena de ompe ne ho asɛm ojo Abena de ojo meda atiefo nyina se Abena wojo se omudi madanse CJ nyame nye okese amen CJ my ready me kan papers no kan mami odo meda se CJ mpacho me kan papers no la hefo no oh pacho me yedwuma ti esremo munja no CJ mpacho me ti me kan yedwuma oba pacho you medase oba odadin pacho you medase yedwuma atiefo mpamocho anopai ye kind of bokrata na ye di muama ne nyina ebre wate eti wasum pacho pa ne tie me na CJ me the defender the bokrata hyase e wo ha wo hwa ni ma se asem na wo ha ne doso pa na anopai de mi yimu baako CJ wonim se omampani enra okopia mra se bedwafie no wo se sobo bi e wa amamu amfie nso ko ne fie nwotwe a obebu oman bone bi ensie nioma ankoyie se wo po bi do sobo na bono afabo no mampani akufu Adom se eye aseda se ye emodin bo a wabo ne abasobo na wo bo a omampani akufu Adom se fa sabasobo ni nyina ema no CJ ne nyina ne se wo se ono na se afutuo beba cabinet economic management team obi abetufo afutuo ni nkomra nyina no ono ne naso ne si ena sa wodi aba na so de beye adwuma o de beye onfanye enti obi nkofa sobo aba wa mamu awemu no emfa nkobo opia omapani aka sasem na nra a kyerese wono na bedi akire Dr. Mamudu Baumia no ene oye digitalization man a eno ni wiase nyina eda achen enra asemwe ode atudwa the finder the bokrata abomu amane e wo ha semse wo saka na wakenkan bia mame na mame fanko Ghanaian Times mu enra fie honu ma na yegina unim se no be se do hwe mienu 2 hours ena edom kuma sija ade na woni achi Abena Cynthia Amoakoa osidai ose CJ abasobo ne ya wojeje Abena so no ono a je se no hwadru no ose CJ Abena herself is confused about the compliment. Oh, Zikone. We Cynthia won see. We me name pa madam fu bi ni name kese o di Cynthia. Odo ye wu me ho jo. Me da boko na me no ho de me ba be kam ya me ho asema. Kwesi atam so se Abena enye no Abena enye no kre. Wonyo. Visa kwasi so oni me. Kwasi uni me. Kwasi. You know me? You see me before? Okay. Eti CJ he da wakata na Ghanaian Times be no about 2 hours. And Adom kuma wo mra se bedwafie. Wo mo ye se ne wo makro mo boycott. Ye se mo mampade kwakwa State of the Nation address no. Wo mo anko non krum boy na wo hye dom kase ni famu a ene wo magye fita. Wo mo nyina tena se dom kase famu hodo mo. Na dom kuma no minority for wa hia
obi ehu ba bi omo ne na obi ehu ma kira kwan na nkrofo se na de na aba de da sie se ne omampani bedru no do na ne ode na ni echemu e wo speaker ne office e ma cha se de ho mo kokan ya sanye so mo kokasa ya enka manotifo na ama o komo nsi ho e metie de omampani e ka na nra no na nyame admo mo baye e betie de koso e ma emu chemu nyina no Ghanaian Times so abamane e na eno achi so no omampani e kyeresa e ba no ye miamia hodo e ne bambo ekito oman no Ghanafo nyina nsom yie e sanse na obi anso ma nani na ho wo say when you see something say something no e wo say obi a di hia de e se bia obehu bia no obeboso na eno so no e de bambo emu gidie aba omanim na medo e ko daily graphic mu a omampani e sha Ghanafo nyina nkran wo say ena ye wo ha ye kasei se mo ye den se den enyoma nkoyie ekomo na edew usika sam na chese aye basa omampani se fagidie eni akukuduro ekọ wonim ekura eye wo chenada na eba no wonim de ntia wo so obi anim adeko a ewo nanim eye dache bibie tumi sesa wo so oman no apempem oman ne tie sifom asore na enkakra no enyoma edane ewo manimu a sikasam totoye no edane edema Ghanafo nyina nto so bibia no muso ntwen ope na munya gidie wo MPP aban mu se wo mbedane nyoma ama eyedie ayoman Ghana dia eno ene sama enra omampani Akufo-Addo ede tudwa ewo ha na wonim se edom kuma ba no dani kesa atofo sen enra o kira se wonim de ntia omampani ede 31 page document abekasa afade ekoso oman mu oman ti bie wom na wantumi ankasa mfa enwuma emabu enyanye enwuma eni oman mu mampani antumi aka ho asem enura minority leader na boso wate se o mampani be ka se sobori nyina Ghana fonfa mo no mampani na oyidi mampani abedi akire de asi nchen a woso ka ne se nye yie esanse se o mampani no omoto abama no na vice president no etare ne ho eno moto bar so mo mobu oman no nti so bubu ye ne koya ayomum ye no nyina ankoye ayomum no wase wa wo beto abade ama Dr. Mahmoud Baumia no na ekire se wasan so akoto ba mampani Akufo-Addo se ne term no won toa so eno ene de enra minority leader e kan ne se wo de second year ma je se efi odwumadi no mo edi no mo di epeja ye enti daily graphic ebo ni nyina mu amane expert ahodo so ache wo madwen e de afa enra se be todwa na de me di wie ye daily guide bokrata yi mu CJ nyame yad mo bani bu so ye be simu ya ne de to so enso na omampani dada John Dramani Mahama ene ne running mate no omo betu din se no wayi no ama omo de kwadan mpanyefo na omo so hia party mpanyefo hia de hu komo abobu hu wo mo wie ye no anno na chese dem oba betu din enti bosome obenem eye match yedi 67 years ni wie ye na kire se na de tie na ye papa yi ebetu din na Ghanafo nyina nkrofo so say ye mami ya o Professor Abena Opokua Ahweneɛ sa na nkrofo keka so sesi ya de omampade dada wasete o mami so na say ye sa din no na ye betie anase din ni betie fa baabi anase te say ye bema eye free mantemu anase mantembe mu na eye frankatonia be de eche ne ebefri ye nyina ye wo ha ye twen March 7 ye behunu baabi a ebekọ akosie na wo de mo a mayire mo ho a mo de mo keka o medase na ampofo una nimbe wate na ampofo nimbe pa ya menyo kese na sije meko